www.sompaonline.com. Afeye Facebook Sompa FM. Ana Sompa 98.9 FM. Sompa TV ewo Facebook ne som. And somewhere eba wie de edi makotin bi ne se. And some are better be any sense and the okopiem at the man and matronkonya ewo sunyane. Adehye I from Oboahen kokwa adehye busuan de to my muni nyina enim se ensem bia eba ene se na so better be efa na nabosoma so nkra hu bia no yemontungu. Ghana Health Service edia tudwa se afimpinu ne aduonu miensan emfitiase besi sabre nipa COVID-19 yade nya awom no eye aduonu nsia. MPP amanyokuo eye super delegate congress ya eba bekoso no. Mentimwase wesise na de free yewra Alan Kodwo Chromaten akache ababetodwa ene se womo agiatum. Opani bia wodi tintiman ewo NDC amanyokuo ni mu sen. Se won betumi adi nkunim 2024 ensha se wa assembly abato ni mu. Wona wadwene mu eha won man beka se bi onya adwene mu yade no. Ukopiem ewo Nkranza North Assembly watimi ayemu dodo na emwa womo ehwese be ya wobete apo. Ensam no bi ka ho awie yi ene yade ma o se no miensa brem kase ye bo 5G drink any miso fruit drink ena ya no manya ahoden esomwo midinde akrie nyako abro no mawie me ne ochame kwasi nimo ane age adwa ayede broke ho ewo Facebook na bra Facebook we na behwe ni so ade ene enopai wa bra eye abusua na sadehye abusua ewo sua ni kradua ye from eye Boahen kokko adehye abusua wo kyerem sa mentime wanse bia ema no homne so a ebobo free sua ne traditional council eba enyande se Boahen kokko adehye abusua no womo ani age hom wo eye Boahen kokko adehye abusua yi omoye makomako amiensa ana womo ewo eye sua ni kradua mu a woma somo kanyina ne se eye nana bosoma asonkrawiri otosomienu enumu ananana efri na ensem bia efri eye traditional council no ho ebanom enya de se womo ani age hom once more kanyina ne se wo eye osana bosome no wa fie twamekere agas bosome no ene ba beto dwa ekyiremu ewo man Ghana ne bonomantam ne sunan kodua mu ekyiremu sem eye nana bosoma aso enkrari empo eye adese nana eho edodo na wode eye nana ekọ eye ayarsa ebia anana ekọ akohwe ne ho eyade na enmo eba betodwa ana eba eye Boahen kokko de sebuso ne di tudwa kyerem sen ensem bia nana mframam ne de ebobo boba efri eye baabinum ani bimo akache no womo ani enye ho na eye akosua dua ono eye dehye abusua no mu bi ene eye kwantwewa abusua no ebi ene eye nantachiwa adehye abusua mu nyina no ewo sua ne krodua mu otesomya ade so konkonom ede nsem we tudwa ede to omamu ne nyina anim ekyerem sen se ensem a eba betuda echem se wo eye jula abusua mi ne de toso eye adionunum na chese eye nyame adoma bina de die nim a ebei no wo mo enya ne chese bi mu ba bebodwa data ewo suane krodua mo di nsem bi atodwa efa suane traditional council ene eye yanana bosoma asonkrari eho eno won sema oka enyina ene se eye adese dodo na etwe won ho efiri hom ene dai obodwa data friends and trofo ema ene pani kohwe ewo Boahen kokko adehye abusua mu ewo wo ma abusua fi ho eno enam so ma wura bia ne dende Richard Opoku ono ye abusua ne kasamafo no ne kran so eye tretrefo edma Boahen kokko eye adehye abusua no ene eye committee no nyina ehyian a mode tudwa ekyerem sem na nabosoma so nkrewe toso amienu eye ade se wo mo enya ne nte wo mfempimienu na duonu amienu wa ages bosome no se na mede tudwa kyerem sem na apom de ne nwie pen sent no okwa akosa ne ho eye ade ewo eye ayarsabia nanso kame ISM eno beti yese empo bi mu ba bebodwa no mo de nsem bi atodwa eye nsem bi a wo mo ani enye ho kram eno enam so emabusua eba konso nso eka ho bi aye nana Joseph eye ajabenda nkwa ono so kasama fodima eye nyantachuwa eye adehye abusua eno oba pani nana ya anima ene nana eye akua ensia wo mu nyina ye Boahen kokko eye adehye empanimfo a wo mu bi a wo wura Opoku ade tudwa
etwem se won nyina no eya ade a wo mo edima tentema mo de tuda twem se ensem bi a wo mo tete ewo July bosumi ya mu ne de toso aduonu numa eba no obia entwe ho emfiri ho eno enam so ma wonsem de tuda bi onyina etwem se nyamianem ne kurepa eni won de egitum pefe se empo eye wo mo de hye a ye wo ye nyina ye man hene eye nana bosuma so nkrari a won tia po da ho ewo ayaresabia a wo hwe eye ne ho eyade no sensem bu ho na se obi ekwa koka wo mo de mo nsem mo ka kire eye sunyaman ene manfo eni Efre mo anya bone ni nyina ne se ayensensem bi a mo amu okrum aye monimsem na asi na nabwan kokko abusuam eni ntina ene anopai yafre mo ha no etentini tietia nyina ne se be afe enie enanana ekọ adurom abusua anna ye adwen se ekwa kope nana ye kọ ye nti a omo hwe nana ne ka kire ne se nana se ba bi owo no ne ho ato no eni ntima ye ma ho na se ne ho to na obeba Ashana ayen da tue dai na otwe a edi anim no na afini ye ti ya ne se e wo mframam se ya hye da se e da brada e di anim e bai ye beturu nana ya nte ho hwe obia ne abusuan hia ye nwendwene ho na ye busa wo nana no nipa bi no mo handle no omo no maku nana na se nte sa ade dia e di amane na omo de beboye ani ntina abusua se enam se sa ade na omo anye ni nti omo tu abusua ato akwenyo omo twa abusua na emfa amamre ne amane mu ani ntina yes ya banana nom ho konya fie ebebo mpa yese obi biara obekwati abusua na wakwakoye amamre bia ede edi akire amansan se nana akanchina gu no wato nana mo ntam na muhu ya na asema yede dan emo no we aya busuane kasamafo owura ne dende eye opoku ene de sansema tudwa odabra Facebook na bra behwe ene dan nananom nyina fra tuntum de konya bo wonti eye boan kokwa de hye busua no a chese dwanwuni pa wotua dua pa na hwe na beben pa etua so na omode ne fasua ne montene kwa kofa koko ha so ekwa koduru na bato ne de pani kokohwe na omukoko yi apaye ewo honom na omo kanche ene de ka ho a ene na tum se ne sua ne bibi koso eno na oba pani eye aniwa a wadi mfia de okononkrono 99 years ono eye boan kokwa de hye maame na se ma ne nyina pani enso eka se eye yana na bosoma aso enkrari ne nua bema ni mpon pa eno no se wono eye pani wono ene obi a waka enche bia ono nim se nyankopon ma yeden a wo da ho de wono eye oba pani eni ne wadi mfia de okononkrono no obetumi ato nananom ewo nse do ne sente oso otumi esiesie eye nachi eye chipa se bia da achi bi no ono eni ho a ya boni din pa na empo to nananom ewo nse do no okokoba mane a wono so anya bibi e de akwakoka akire wo mum wo se wo hwe de ne ekwoso ya na daddy preference se wo mo anhwe antoto ne ma amma bibi ankoso amma sunyane ene eye ade hye no ne nananom atrankonya amfa ne ntoma pa emfra e oye ne kase pa ene betumi abo eye sunyane krodua ene ade hye no omo sunyane kroduam ne sente no wo hwe de ne ekoso omo wura nkonwadem ekogu nsa kokanche ye frɛ nananom na omo dom nsam eto nananom anima Sompa FM ba bepiem ewa ha no ye ka ne pefra mama so ate se saa de na eba bekoso nyankopon ya adoma wo July bosom de to so de nu enum se wo mo bodwa data bi so mate se wo mo ba bibi wo so ne kroduam no wo mo comment sentrofo no bibia so ate se ma obibia emfa no nkonkoshim na de beba no wo ma asem Trafu nyina de se himana o da wadi ya konya no na san nya ne kwane so a adi na si ya konya so fie na etim no kura no konya dana no kura onwura mudda no ane so nam se ma di hima a te se di ense se oyo na oyo adi na chiri madwene te se ya o kan de se ni isunya nyina wu obeture yie no mini nua papa de me nye nchene wa hin kokko abusunya no so bia kan ye ho se ye nyina ya china se dwene huhu se na wu ampa na monete se ye oka ya se woni obeture yie no oni na wu obeture yie enya ne kwane so akete kura se wadi hima ko nyana di ye na abusunya no ba kokura ni wo mi nua ba kura mi nua ba ma de hene no onu kura no owu ye o ko abna brayie no kura unti mumma mani nkura makia se na te di se di ti me de wo yo no emfa kwanim ama se amakuro na ye daja ye poto kuro na ye poto eni ya ho nyina
yehu de enyo au na mamre ko de ya mamre ya mamre pa se nipa de na minuewu na se wo wu a wo mbo mama ne na o kire se obeture yie no no me teme wonsi wo disatan turefo ho fra sana sanate ente bu ye be ye se ye nte ase ye be ma nananom mo ye mi ni yiri abasunate na de ese se yo ya yo ese owu ye o yare no ye ko bisa ye o te de ne kwa yare hwe ye ho ayare hwe a de ne ko no ente ho hwe ko pensese ya o we ka se wo wu no kura o mebo mama ne na ka mpese abusia no kura ate na nso nya wei aye oba panyin aniwa a wadi mfedu okronkron 99 years ono aye oba pani edema boan kokko adehye busua owo fidemo wa abranne omunyina gi twikopie mu ewa busua fie no mo se tuntum de kojambo nti fa suna ne monten so wa bra wode nsam tudwa no enana okasasa udi achi ewa ye Facebook ne so na wa Sompa 98.9 FM na wahwe videos no wabra kase egu so ekoson Ghana Health Service apomuden adwumakuo ne nkrabatan ewo yesunwa ne mansirimu hampani for the atudwa sen afi 2023 ya yewo mu nkoa na hyase ebesi sampempenso yi enipa COVID-19 yade no enya womo eye aduonu nsian wo se ne santi yade no yakase akofo mankyerese afiri yemu kura a nunti no asasa yejeja ye hom Ora Mansu Zakaria Muhammad eye Sunwane Municipal Disease Control Officer wakasa ewo Sompa de ache bia so no en wo kire sen enipa wode asi wani so free bra yade ne bae so obewo mpane na akoati yade na ma wo nipadua mu ahoden no eye 114,000 wasi enu mu no emu 72,000 ena wo ma wo mpane no de di nkan a wo kana pomuden kasa mu se first dose wasi enu achi nipa ebro 52,000 ena wo mo so awo de di nkan ene de etoso mienu no ne senti Ghana Health Service bia kwan ato hosen e free wukoda atwamu a kopem kwasie da ebe no obi a wonwo pane ni bi da no apomuden bia ebe no wotumi kɔ no wokowo bi eye pasina ye wo ye J&J adodo afa no Johnson & Johnson Jason na ne ye one shot and I say one dose wa wi na after 3-4 months no so wo ahu kwanya say which masan wo second one afa no booster dose in see ya no say me fan say wo Pfizer first dose a wo ba ye be wo eye J&J no as a second dose and no as be san serve as a booster dose sa also na wo AstraZeneca kra na wo ba ko mienu a ye be san wo eye J&J no amana ye eye booster dose na COVID-19 we ade am fan say na enim say one for we enim say ya dan dey say dey ekọ ana say entini bio egusi wo honom sunya ha say so far this year enya 26 cases as compared to last year figures no form all because the so hwe nipa o ma wo COVID-19 vaccine krom ha say ya do mo dose pa na dey wo munye em say we sunya say we have a target of 114,000 people say wo mo panebi out of this figure no emu little over 72,000 na our first dose. South na emu little over 52,000 so na our omo first dose. Inti sanko for 72,000 some come what the tosu mienu. Na dodo na no nipa me fan say omadwena san akra because say bia our first one no sunsan so onya no. Enu kan say bia edi ya wana say bibisa wana say Ora Mansu Zakaria Muhammad Sunwane Municipal Disease Control Officer. Oguso etenomiansa kasebo Sompa 98.9 FM esom. Yetwa kasebo no so edamadoke ho Facebook a like na wa share. Na do commenting so atumi ediaba. Ora ni dende lawyer ya boabe asamwa kasama form. Edma yera Alan Kojo Chamanten ne kampe tim no. Na opani odinsam bia tudwa enedai ewo Sompa afidikase esom na ne nyina nsem wa bra na kwame nkontabisa etna se ne de ache bia ede eba no ana yebisa yewura ya boabia asabomra nimni nsem wo hwe nsem a MPP amanyoko no ade tudwa se sa super delegate congress no ye ba beto abana se bekoso ewo mantam bia emu no
mode etu dwa kyerem sem enya de sem mo be pene ne apene kyena esan sem wo eye entobom kro bia ne na ne namyamya nanso mote se party no mpanimfo ne sansem na to dwa no we anu watwa ne campaign so no aba be piem we ya wo de wadru him boda so kora no asan na chi aba na mo mpene na ene san aba be to dwa ya efiri twetwefo pani akache Edmund people manyo Era Justin Kodia from Pong. Or the Ababetu Datum Sen. Sir, a super delegate air congress Ababe Coso, a war a mantam biano. Muhuni saying, and what did to Datum say, bo. Esan sem penufone a year one now or press at the Brennan Nano. Aqua Koshian. What did to Datum sen? We have film pim any dunaya. A idea say bit me coso pepe, a war my ganamu, a one people manyo con womo edimu, a womo ton sabreno, a war a yet mantam edunum ebia. And no any better that himself. Says some penufone de Ababa to that and some mobile no matima son so you mubes and num, not some babes super delegate a year congress and a dia. While ye era Alan Kojo Chamatin, na catch no a dare say, one so edgy etumu say, wajatumu awa two say, and pobetumi akoso, a war a yes 16 regions and asem, mantam edunsiano, womo editum, no ne yenua bema a young quantabisa to Chinkomano, say no trim. Yeguso ehwe yerani dinde aye lawyer Yaboaben asamosan se okosua editudwa echiremu sem aye National Council no ene wona womo ekambia yin mpanimfo no ede atum sem empo wo aye August bosumi ne de toso aduonu ensia no womo hwe nemu se saa aye congress no betumi akoso na empo na duru baabi no na wonyintum se no chirem party mpanyimfo pa na chia nti omakane saade a echinchina hono mugina dia yegitum omne da party na no ti yegitum na ye omukọ omanim no ka hu se waji atom awie no kwa yenhihye na akoto aba no ti ye bompa ye se omayenhihye pa na abato na komoto na fe yetimi ye afiri ho ne yakoye ni bisenye wi ne ye de semayi ye obedi yenkan se adwumadi na nkasa no da ye ni nti we ni tie betom betwem nti se omo sisi omo ji atom se sa no mpeso ye no ye ni ye kase ho sikasem ne ho brikatuo ni de ndombetimi asisi omo fe no ma ye ni na to biaso Wasansensem yemu ene ne de ne producer ene ne host omo bo adwuma papa ene se lawyer obribu ahensu na ni de hye wonsu nsam de udima kote ne person se bebi atwam na atwatwofo panya be de akire edema amanyoko MPP na nsam a party mumpanimfo ade tudwa san yensa super delegate congress no wo mo ba beto no mantam bia no wo hu ne se no si de papa esansa na mo na party leaders no etu no de se betumi aboa papa na beboa ma grassroots no nso etumi anyamfasom sei eno chirem wei nana obribu ahegusuwa ehwe se baye benya ne no ede aba esanse ne anopai wo kire mu pefe se ebiasi ewo mfempim ye no ne aduonu enan mekire 14 mu hono nyame ne kure ne bi koso ti kwa koso na se ne bi nso koso a wono so be kire mu sei MPP NDC ye ni ayese baba wo grassroots ase ye buba bonfia me da mi so hono MPP NDC ye ne ye campaign for ye ne ye I who say you grassroots abonfia maka 3 years so you person your national officers to constituency you person your regional officers you to constituency the person your MPs you card bearing members because is MPP into abanya 40,000 card bearing members no o de yanya no be 10,000 to wo ma beto abanya 10,000 Sunyano West wo mo beto ebia enso ye be 12,000 Brekum ebia 11,000 German of 7,000 German top 5,000 enemy ekikam who did that delegate batable nkebe kinabasa ekimi mata both MPP and NDC aye system this so we need to car unko ginamba Wey lawyer nana obribo henka ne twetwofo pani abedi akire edma the new patriotic party nene ye ne di nkomo ewade ache bia so abra nana kwame nkontabisa eje nadwa di achi na hwe woni so ade bi ewo ye Facebook ne so
nyamema ya hoɔden abosome du a edi animu Ghana yeguso yen hyehyɛ yɛsɛ yɛbɛto aba ɛde yi assembly members wɔ abatoɔ nkuma mpɛsua ahodoɔ no nyinaa so na no na nam so a certified chartered economist ya wɔsan so ɛyɛ NDC amanyɔkuo ne de hye ofiri bunu mantami mu Owura Bernard Odurotachi ɛkasa kyerɛ manfoɔ no ɔsen sɛ NDC amanyɔkuo na wiata so sɛn afi 2024 wo kasa o atfm ɛwɔ abatoɔ ni mu a afei ɛwɔ assembly tuma se ward massive paramount seats ye nana nsani ahene nana mema wakɔ aba assembly member no ɛsɛ sɛ NDC wɔ ne mogya mu ɛno akyi wɔ kyerɛ sɛ party no baabi a mpɛsua bi wɔ no kanka wɔ se kwatira dentia obi pɛsɛ wɔ gyina assembly member ni bi wɔ hɔ a wɔyɛ NDC no mu nyinaa fo mu di nkɔmɔ party mpanimfoɔ no na asia ne atu ahenefoɔ no to wɔn so aba na wɔn nyi nipa baako sɛ bɛyɛ antetimu ma na nipa baako no wɔn nyinaa kɔ akɔtae n'akyi na afi assembly election 2024 sɛ NDC ebetumi awani a edipende wɔ assembly election 2023 bigina hɔ emenya branch executive ni position bi a wɔ NDC ahoɔden yɛ branch executive kwatire nyame ahyia kwatire so special aban bi ɛbɛba no sɛ NDC ba bia na nipa kɛseɛ pɛgya firi kwatire I was here winning question in 2023. Look, the party decided to win the support. What over your audience or no one support to be a party, you will free party. Before you may own check, yourself as so assembly manner. How do you swaba? Every Democrat be and you allow for contest. It is a different to cry a paper, you line them up. That branch of one on top when you back. Come on, you know, via. Mama Sonte. Say bet magic quatria, a young this bet magic quatria. And yeah, by your joint campaign. That is how it's going to be. Me and Casamema down will be there 1 week and say at Waban. Owura Bernard Odurotachi eye NDC amanyɔkuo de hye ɛna ɔde saa nsɛm ɛtu dwa. Yekopiem ɛwɔ bunu iskroba kwa ne den Nkranza North. Na Nkranza North assembly no abo homode atumi aboa yenuanom asabi. Ɔwɔ ɛyɛ adwene mu ɛhaw. A womo abo mo se won benya aduro na atumi ama womo adwene mu ha no ano atumi abrasin na Nkranza North District Assembly no ewo Bunu East womo nso mo kan se enipa makomako edu a osusu sesafo no womo eye adwene mu ha bi ewo eye womo empatemo enotumi ebo womo na wonsem mo kan nyina ene se womo hwe se be ya eye won na wo sa wo ha no nyina no ano betumi abrasin ye rani dinde Stephen Awiti ono eye Nkranza North Mental Health Coordinator edi to that room sen nipa makomako du no bi anya eye sika eye ne den 1000 Ghana cedis edi free eye District Assembly no womo esika bi aya na be de ma yenuanom sabi eye disability fund no emu no na womo eyi bi ede boa safo na wonso wo adwenu hanse womo enye anasa busane nye na drobi oso mutumi kokoto de ma womo no womatumi de akokoto ne nneema hudo bi a obetumi de aboa womo ama wonso afiri womo haw no ato atumi atwa wode nsem we to Sompa FM no chem sem womo kokofa bi ewo eye busunya ene eye wona okeke ka ho ene miamia ahodo ebiti se fie ma ene eye bono manso ene omo kokofa asafo nyina edi free ya womo chem se sansen womo yi free ya disability fund muti na woso mutumi hweboa ema asafo na omo wo emiamia ni nyina no womo nso etumi enya eye saa sikan bi de sa wo ho eyade. Daniel Glory, 10 years ago, September on the 10th, 2013, Anna. Yantoa Kasiebono Eswen. Day Penia Glory Preparatory and Junior High School. Wamo aye and sheshaye. Ya, why speech and prize giving day, the din kind Quran. Na sa speech and prize giving day. Eya kwanya suku mofra no wode ebo woma baso na woma nimdia enisia hunu soso a womanya ewo suku ni mu no woma de na di ede a kire wona wofo na udi achi ewo ye Facebook ne so abosompa 98.9 FM na hwe wani so ade na ebra suku no ewura kofa bai Owura Steven etua opon wone Sompa Kasiebo etwetwe nkomo ye bisa ne se na mufri hin maduru ha no se sa suku yi sha se na nipa miensa pe ne wom nanso so ene wo ma twemu enipa aha enkron ose
speech and prize giving day yi ebema niema papa e wo mofra no emu na nye edam sua ya wote dam sua de ne nko a ne mom wo mo ankasa dom achede nyamede ama wo mo no adadin ora Steven Etua Opon. Daniel Glory, 10 years ago, September on the 10th, 2013, Anna Yeshahase, a school via Yeshahase, no, na yetrimu popa, ne say, a better thing kora when Yamisromu, apart from say academic work, no Yamisro, no ma bema kora deno home, no konipemwa, onsro bibi, no wakukudrobi, assertiveness, your Rebecca assertiveness, no be show, and also better nepa, a rade, a dear Renumono, edi, many penny name, near Shahase, no. Na nkora miensa na nyamencha de iguso saa afenoko na wi ye ni na nkora ahanu ni aduonu nson 227 ana nyame adom ene ne student ya bedu baabi a ya bedu ene me nkora over 900 ana se ahankro na yeni bus yeni hwe na enkofa nkora kora na ye ade bi ana eden edikan ye pese nkora no e showcase ana so mo kire ne ye de awura wo mu na awofo no hu ene pa ye kire nkora no entity ye pa sebe morally obroni beka su ane ban mu eye adesua mu eye ohun se na cadet for ni ade nyina cultural dancing ne normal tete ye normal bia e wo ho a se ye kire nkora discipline enona ekura eye nipa bia na ko bia no ni nyina ye do mo fm se ne won be fi ha kono na won ye the complete person enkwara na yade enti ese e bon aboso kwan bi so enti speed day yi mo no e be ho se e be ma books ana fe teachers ne workers no so no won ma yade pa enti ene achede bebre ne de be ma teacher enu achi enu wo kire se suku na nyini suku na konanimu na nso so wo mu wo sintopi ebi ne se nkasa abre ya wo mu ma etoso miensa ebetwe bi si nsohwe no nanka ebia wo mu wo boarding facilities a wo ma mofra na tena suku mo na achachefo na nyamre boroso ama wo mu na nso so wo mu ni boarding ti wo mu sinto kese pa. Your challenge back on the say, Nanki Yanka, your GHS trip, especially one do Samrena, I can bet me I'm a better school. Nany are the children and Opano, Siakrana, near the Ashasi, one woman could did one could dodge one Kakrani and one because a memory, Ukwa, if you I am not phone, TV, video games, no, and never bet for near the Abama and Korakura, the American. It is a way in your one, more, and say baby pet. Now I drink on in and Sano Mano so, not ha additional. It's the first challenge. Now, yes, Casem so, Osha buses and why your hair, yes, Casem, Entino blocks the future be a good honey, Abu blocks be in thousands. Now, Cassi Benes can be Pudiobi, Yadibashasi, yet me a year at the Abua. They are Chosum, and then Mama Buacus. Your buses, there be a problem. Acquire no baby. Ha drink kakra internet mo ko ba bia na asemaba na sika ye spending on maintenance of buses no kasi ye kan obi be ka say sa na tie na so sa na tie ba ni nyina mu no ye mpa ba ye sre ruade ye boy ho modern ba bia ibenya mo bia no e be bo modern asiensa be kan na challenges bi no ye to me. Ora Steven Etua Opon and a Chief Executive Officer Deba Peniel Glory Preparatory and Junior High School na kura sukuni ababawa enhiranto sukuni mu wana ye school prefect na behwe na ni kane ne fa ye se awofo nyina atwa hia no ne nuanom sukufo ne awofo nyina kasa no ma speech na chi yesi ne so ne fe no chese oda wo ma chechirefo nyina ne school panifo nyina se ne nuanom aka nso wo mpim ko omanim. To the teachers and staff, we appreciate your hard work and dedication, not only for educating us, but for helping us grow as individuals and tirelessly supporting us through difficult times. We thank you for your commitment, dedication, and the efforts put in to mold us into the future leaders of the world. My fellow prefects, I want to commend you for your persistent dedication to the service of our school, Peniel Glory Preparatory and JHS. You have set a great example for the student body, and I am proud to stand among you. To my beloved fellow students, our success as a school is a result of our collective efforts.
We have shown strength, determination, dedication, and perseverance in the face of challenges, and I am confident that together we will continue to achieve greatness. My dear fellow students, let us take this opportunity to reflect on the past years and let it inspire us to continue working hard towards our goals and aspirations. Azukuni Ababawa Nshira Ento School Prefect Peniel Glory Preparatory and Junior High School and Orisa Brofo wa Edigu on Yajani de son na and Sama Boa no bread in Nina Essin. Cassia Bodem for Boa no rock on your prana semu. Prince any DJ above K dear call Abe for Facebook Nesumi D. Akwenya ko abro my wie mene Ochame kwasi nimo birthday man DJ above K and otwaso. Oh George, me say asasi miguso now so dey mehwe. Okay, any bye bye. Aden wo pass ase na won kan kire me. Me say George si me pass ase ma no na me hu ba bia menya bia. Na wo ti asem sei wo ma me ntihwe. Wo ti bi ma safe ventures nka.